celebrate ya wabia ene kura ya say 20 ene ya say 13 fa na 14 ene ya 14 fa bro nya say esi awie na ya say ya wada be na awotwe bro nya de ye bro nya ne nim say 26 na ye didie no adura wie firi sabre ko bia nkrofo ahase edidi na bro nya yi edie na ye die na nuane a ye die no edema ya pomuden ana etiene Dr. Peter Chum ababa beduru ayeba betwetwe ho enkomo sanso ena ya minua ketwa Gladys Sunkwa enso ewo Komfanochi Teaching Hospital owo ha a oni ye eba be obami ye nchekire honorable Carl Francis enso ye manat na ha ye kane no sade ne yesidi bronya sade ne yesidi bronya no nuane ane yedie no sade ne sitie ene ne sade yesidi no na apomuden so mpanimfo Dr. Peter Chum wo ha ene mini abagrade so ha die no mo so ede yewuram apomuden entimu a ewom ti medical na mako doctor akwaba na apomu ye die o nya me da o ma nyere me ho a life yi wo ya boy jamio life dada Ragare sakwaba yo thank you bibi aboko hey what do you feel undi brofo no na ule yefi ona body no ne wo hada denti no ye hwe kane no sede ne yesidi bronya eti ebedi kan na yakọ doctor back in the days ewo nyanhini tire ya so ne abobonyu chechewere na buronye bedura ewisesu buronye bedura sai na buronya ne esitie tete melemu no o kan se asoli mu anase bia be efie said ye ne esidi buronya wo fie ye didie mu no buronya besidi a nse ya na eboaboa bi o ha ye wa akokwa ye de si wo se buronya bere kuno ebi nso ho no ma aponche bi se meti he menku ametimi ekuma aponche amana yi aponche ba ko mi hia obi amu a menku wa bitimi atietia ne twa ne mene ko ye westaya ma ya che ya de na de di buronya nti sa hu boaboa no ho na afi nso na me kai pa na me papa sa bro bebe kumase abeto crackers no na mo friend biscuit kitinkiti bi ewo chance musa ene ya draw crackers ni bi egu ho ti wo be se ya twi di wura dem enyi na akire se Christmas ba no ben duru ho no ma ya be chiche se Christmas ni duru ho no ma ye ma crackers ko wo ba o di kwashe dem ba ka be se Christmas ewo ho ba eno so ede kire obon se etomire bi a okokumase na yentimi nkobi no oda ho ahomachi a na ebubu praye ye de abaisi fa na esi ho ye de praye no abesu school na atu na nchei nti to ode okoto ba aida se be chu pa na se bi kura be hinha o so omutimi shada ekase ye ma akwan na ho kakra nti de be hinha o no de na kire se utira yi because no betimi the graphic enimu no na asopoto ebi nso ho na ekwache wonso a eno no de no wo behye zo timi se ye nanti a awo ble nanti no we nenye because mpaboa no emia but o se wo kwa mpaboa bi ba ni e friend guarantee eni se winya bi na se emia wa ya na ahometiti ye sa na eme nyina ye wa akokwa ibeku no eni ade because eyi bronya bi ahomachi pa akokọ no ye bua no na ahomachi no ye se ye sole akwa akobia boy se ho na anye ni ye se na oje ho dan na mu se sa akokọ etimi tuti sa confirm hwe ewu ba no ewira bi mu srai hwe abua hwe no ye hu no anwumre be 5:30 na enkokọ be da be sa abua yi ene kuna ebi nso ho no ma ye wo bode akura yetimi gina se burunya bode because ye be no amo ye be wo fufu bi nso abebo ampisi se ye bebo ampisi a ene atibi abomu ye hye da gina ada se bode ye oni aba so oni aba
ɛno na yɛ ne yɛtaa de ɛyɛ apem baako yɛfrɛ no wɔni aba yɛgyina saa yɛ nyinaa no sɛ ɛwɔ sɛ nnua a yɛde bɛsusu mu akora bɛtwa asum no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmu ɔho nti saa nneɛma no nyinaa yɛyɛ no na sɛ wowɔ fie yɛamo akɔsusu ataadeɛ ɛwɔ tailor ni hɔ yɛbu pra yɛsusu wo nan ebi so afei nso ne ɔmo sa atɔ space blue green yellow ne yɛde abɛgu hɔ nti wokɔda na wokae sɛ saa nneɛma adeɛ bɛkyea ma wahyɛ wo space a wɔ nyinaa gu hɔ nom a na kyerɛ sɛ wo ho pere wo sɛ buronya no mmra ntɛm so ɔho nti saa nneɛma wei ne yɛyɛ a ɛna saa berɛ mu so wotumi sɛ na awɔ ba ɛne adeade na afei ewiem koraa so asesa ne ahyɛ aseɛ bɔ buronya nwom ɔho na obiara buronya nwom bɛɛ na akae paa back in the days say a local one baako bi a mekai pa na press before the third year ni me to no mo bo adoma Christmas you afia to give you adebo aye na e mu bi more 10 and that could be a boko ana sister baako abo ma beti ade minya na me say anyum doctor da say ma me ko na boko Francis ona bo blonya won na do dia wa hen anana dɔk deɛ sɛ ɔmo deɛ mpanyinfoɔ paa nti mɛka sɛ deɛ dɔk o kan nyinaa yɛ amehunu bi ba yɛn nso yɛ so ne yɛ deɛ kakra yɛ bɛhunu yɛ deɛ yɛn nso sɛde yɛwɔ kuro nketewa mu kakra nti yɛn nso yɛhunu deɛ ɛkɔɔ so kakra wobisa anwom a dɔk deɛ a ɔtoo yɛ yi mimi da ɛso mimi pɛn so deɛ saa tam na ka ɛkyɛ kwa me apɛ a yɛkɔdi blonyo yɛkɔdi saa tam na ɛde kuro nketewa mu wɔsɛ yɛ blonyo ansesa mfutura ngu wapampa mu a na kyerɛ sɛ wankɔsa bronya ɛnom wei no mu nyinaa yɛ ade a yɛyɛ a yɛde kae bronya ɛna fɛs paa no ansa na wobɛnya mo kora adie no na ɛyɛ bronya yɛnoa mo basabasa saa o sɛ nnɛ yi a yɛtumi noa mo tem biara baabi a wɔbɛfa bia na mo yi ɛfie yɛbɛnoa mo paa na ɛyɛ bronya berɛ ɛna wobɛnya mo adi nti ɛnyɛ asɛm ketewa nti nnuane bɛn na wodeɛ woakae wokae no wɔ fie a nnuane bɛn na sɛ aduane wei deɛ sɛ ɛnyɛ bronya a wonya bi nni saa time no na fufuo yɛ common paa na yɛ wo fufuo ɛmo no deɛ medical kasa no deɛ afi bia na yɛ noa na fufuo no ɛnam bronya ne nti no saa fufuo no deɛ ɛsoronko me na na bɛ mate aseɛ no no wɔ mfiri mu na me papa wɔ na afi bia no ɔfrɛ ne ma nyinaa wei di akokɔ bɛba wei di bankye bɛba wei di menkan bɛba na ebi di odwan kyerɛ sɛ obiara de n'ahoɔden adeɛ a obɛtumi ba ɛmeyɛ nti mɛka sɛ aduane no yɛ noanoa no ahodoɔ na mmom deɛ na ɛdi mu atintiman paa deɛ na ɛyɛ mo nti yɛ papa no bɛnoanoa ne nyinaa deɛ na yɛ nyinaa yɛtewɔ yɛtwan nyinaa yɛ ɛyɛ mo na yɛbɛnoa no ɛmo no yɛda ase Brothers, also yɛnkɔ back into time bronya in your days sɛ na ne yɛdi no okay me deɛ mɛka sɛ me nyi wɔ tema it's no me Christmas na bronya na different from bi ade me time na me kai bronya bedru a yɛkɔ melcom na me ma me akɔtotɔ Christmas deco na if you are decorate if you are Christmas tree sa ni bronya doctor wadi bronya me Christmas ni bronya na sa na urban bronya ni odi ni kuruma ya na basa na adesua kyerɛ sɛ nipa bi afire kurase mo sɛ society ɛhyɛ ase afire kuro na yanketu kuro bi a bɛyɛ kɛseɛ no first nation nti nipa enyine no yɛ firi small anase rural setting na enyine yɛ nti so obi a sɛ wɔtena kuro mu yɛ ekodi sɛi na sɛ odura kurase a na ne ho tɛ no wodi abuso mo tutu kwa bɛkɔ akɔ no na mehina akɔda hotel yɛ toa so 50 hwan but obesi friends Kotoka airport no wo pie kuma ayi Ghana kra no wo na no ho do ho asade ho nhyɛ da nyɛ fɛti sɛ baabi a ofiri baayɛ no na wo sɛ duru wo kurase kra dia e kyerɛ sɛ wo ya plema ya ba nti ɛno ti sɛ ma sɛ abusua kosia ɛwɔ yɛ nkuro mu keto asa na ya na ahotani anigye no ɛdɔso na ayi ba ko a ne yɛ saa yɛ ne sɛ ne yɛ wɔ werɛwerɛ wa ne akato no so no bronya the bent no se fie bi because yɛ dɔ afu a yɛnim sɛ bronya bɛba nti obi a bedua akato ɛne werɛwerɛ ɛwɔ na afuom
said the bear obebo into a baba bebrunya na bonso before be a few no na ye hata akatwa umuma so said it because akatwa ne wura wanu ye enima bi a ye de ye nkwai brunya na dan kasa e say ye mama obi a ofie no ye uhuru ye hata akatwa anasa wura na kire say e bi a brunya no wa ni ni ye mu ni le mu be ye de a wo se mutimi hata bi no bi ahu se mu be di brunya no atwen brunya ya da se busuafo obetime e de wo so ade nkyira ba se de kane no brunya na isidi no wo ho madam Gladys say no de oban we see brunya biada because me kai ya fichiri brunya dua na me di dua bode enti bedu afe no wutimi twa so kura ti ndi bedu afe no ti me brunya bode a bedu ya ni mfichiri kula no eno nko akora na yetimi de bobla me brunya dua mdua yi kura ho no masie ntu ebesi ne ho bode obekọ ebumsa na wudua brunya dua na wunwie on se afe na ye ekọ no banchi a yedwa ne fie bode ho na wasi ekotugu ne nyina no wotwitwa no kakra sa na wode egu saa bode no ase na sabe panifo ni ma se bia mu yusu on se first no ebia fie wo koda na dwa ehu se obepia botina bedu so ti se na ye wokroma washroom hihye dem no enti wo be yusu sabe de enko panifo frɛ no kuruwaba enti yiri yusu na obadwu so agu saa de mu no eye good fertilizer pa nti wo so bia na de egu ase wo de bode hono no ne banche hono egu ase na sa de wiere no so egu ase etimi ma bode no eye kese na afifu bibiri na se ka se hane a kama eye wo se eno so ye fertilizer kese no na wo se nkri bi kura ye yusu ni eja de ne wo mu yusu yada se abusuafo buronya numu a ena yewe mejiri se won so akai wo de me na me buronya na me di no wonire behi nyi easy kura kane no pampurutuo ni ye wo ba ku bi ye frɛ no 7 colors wo de etuo no pampuro no etuo de no na me kan eyi come back o ye twa pampuro no na watu tokuro ya twa na trese no de tokuro no ye mie ba ha de de baby oni abo wabɔ mu kakra no wakotwa ayi e se bofle haba no se tokuro dem na wo de kamba de ne to ha se na kogum na ensu na bofle no wo de ejana aswa no bo se etimi ko foma na sa basoro na ebitimi eto na ayi pemprodia ni nyina no na awawai so hu nti ebetimi ato na eno no se beto kese a ejina kamba de no ne kese nti etimi pa ho ahwe kamba de a edin a wodi tuma ebetimi agigi kese doctor ma me hwe na me ma tie for 5 minutes pe na ye hwe kane ni buronya ene buronya emu de he na ede na enuane akane ni na yedie ene enedie yedie yewia na afia doctor for na tuefo ewe na pomuden ensem nti abusua ehenefo na wudi uburonya na say na isitie 0596 259 444 0596 259 444 and 0560 180 oba mema tiefo no 5 minutes sabri na wa mo nguremu na etwemu anache se eno ano no 0560 0596 259 444 and 0560 180 880 hello Opemsuo yes sumasa awo ma odi be bia free Ibacho akati ya se wada ma odi Mami fosia ehene na wudi uburonya na se na esitie Ibacho oburonya no afena sota ye mami teta yi nyina ko yekuru me nana ne nyina ne nana nyina bihia ye kuma ponche ya ye nkwan ya ye fufu ne ye ko so ana me mami ato expert ni ye che na nkaka to ne na biriku ye di akwa asore ikidi ye ni ebunya no ma mo ukro ni di o na obi am promotion na dema da se meduma ma da se
Ti ma me fusu ya so se de no osidi ni de no no. Si o mu nyina fo mu hunu ma ko mu akura na o ma ko disperse no waka ne che blunya che yi na yi ne de fe kama. Munye bi wo. Ne obi kwachiachi ampo bi mu de. Yeah, semo. Okay. 0596259444 and at 0560180880 0560180880 0596259444. Yeah, hwe kane ne se de ne yesidi brunya. Eni nuane a na ye didie. Eni ne de ye die no. Eno ene ye ka ha tiefo nyama ye die. Ma menkɔ maame nurse ho. Ya keka doctor mi ehun se kane ne rere akatoa fufuo honorable nso mi ehun se kane no na se emo yebedi mu a na ya afe because say me papa nyam che obekọ akoto milk eno na afe no na ye no milk enti milk no baako ene fie ho nyina ne nananum nyina ba enti ko milk baako no eba so ya mebi aka o ama yedi ato na azabo maminas odaroma yenhwenne yahunu kane no sede na bronya yedi no ne nuane ane yedi enne nuane bay ene yedi no bronya beremu me that's first of all I say you say bronya de te say ne afahye na a Christopher da ye kai say ya we Yesu aman ti ni jeda ti time as say obi e ba na once ye ni ejide e be didi e be no mensa ni we say ti time nso a yes ye didi pa and ye wonni be throughout the year na sa time no na ubedi and na one thing na ye di ne sa time pa e nam ya win nampa focus me ya kan fascinate adaroma ma menkwa ahoma no so na me ne ofre umbetena mu saa kopem se 31st ni beduru ama ya huro burunya se ye hokura na ya brand ye ba ko otimi boaboa ya no ewo saa pata na wo kan bi ase na che se mo bobi nso wo ho na se wa hu wo saa pata na se burunya ni twam o hia sebe o hia o ma me yam kuro be yi wasifo mo atwa auto tawa ba asemo yedasi se wo se passe yedasi mamenes yenkwa na anti send me kan time ya be win nampa say Opemsuo prekonamu akoko because ye ni age and within the year no so ya entire renesa first no say na unya bi kra je say bronya bre and at time no say ye bedi emu aduane already na say ye di emu aduane ye di mo but Christmas jollof different fried rice plain rice emu bebre because uko baby even party cry ubisa emu sometimes so ye bedi pastries e can cake e say uko right now ko be hu se nkrofo ye hamper chips ene sa na ema eno so satam ye be di say if e bi pizza say omoko mo ya ba ko tena se family no na ya to say Christmas no sa na ye no ya to maybe family pack no be edinti eno so flat and as satam so even di jollof no kro be chi say so kokwa aba be chi kelewele kakra na na say na me ko program bi me di ade me bomu a say kokko na gumu yeah kelewele yes and I feel so e be di salad fine salad ni e good but say so ye di Christmas salad no so e different be twitwa nkosia kakra eguso baked beans kakra eguso ye fe bi mayonnaise it say cream no ketchup ye di ni nyina enti eye nuane a bronya bread ye nuane bi a ye be di ne Christmas no na say nuane ya de bebirebe buo ni yi no eye ma ya ho oden nuane bebirebe a ya boboso aduane de se na ye kan aduane de good but say wo di bibia in moderation okay wo so di ne nkakra se unim ne wudi no ehun sunsan so se wudi ni bebre a wudi ana wa ye careful e bronya bread e se edidi etime fa enam e good brofo ka se e protein if e build your body no
but in everything adibia no udi ni bebre na unya so insanso iti nam na wo when first and for say you say nam no bebre srade nam bo o ye nkwan no crowd me hu say sa srade no abewe ni ti bo for ka saturated fat o say sa srade no say na etie no sa fat no o mo say se na eti eda no e ko uni pedua ma o blood vessels no e ba ko tie o untini na moja efam no eno nso na meme waje nkwan na wanse engu ani a ese nkwan ne nyane de e ba ko time se sa untini nso na moja efam iti se ekota mu sa na ma moja na efam a aje so de ahoden na efam to be ko hospital mu say wenya BP because the pressure akosisi we say no ena nso nam no nso make us enam no nso o kidney so we na ma ho end product e friend uric acid so o kidney no yi sa ma sa de ni free uni peduam because ehia ma uni pedua say e wo moja no ma e ba akoye sa obeti kidney stones bebre SS enam na wa no sa uric acid na ntimi enfri uni peduam anko no na aka na cause kidney stones inti wo we nam ne bebrebe no enam ne de Christmas we but wo we ni bebrebe no na ama o kidney no ejum o ma o kidney ejuma ye times 10 times inti o ye ejum inti wo be wie no now the pressure to kidney so ena nso ma yenhu se nam no me fie se na e bibi efe ni mpusu yes inti no nam no kwa ena udi bo anam no be 20 we be rekra da ka che da my body wa ble but ye season no sometimes spices e wo wi asinyina ye de begum be ma we na ye de but ye use sa spices already wo de nchini bebre agum spices no so a wo use no enchini nso wom glucose wom sugar wom itini nyina ema wo be di bronya na wie nso be wie no na nchini dodo e wo ni pedium sodium no abedoso sugar nso abedoso eniema artificial spices say spices na ba bebre on use bako e use ne cubes o use ne bebre okona obi hwiegu na oyembe show but ni nyina nso enye ma ni pedua no ti bronya idie ye didi na ye ma ye ni pedua no nso ho ahia ye ena afen so ye san ama na ejuma bebre ti wo di bronya nso be di awie na obi pi wo hro obe di awie no even say yes at once na BP ne be wash but srade ne sa na ema na ekwa gu ho no e de hunsun sanso e bebrew we mpo ye nam ba ko enam de no wow mame o kasa de wo ka ye spices ahodo ya ene minim ma se aduane na munhunu ni yew se me manso na yakon homeso ede na ama sese de ase wo bia ya aduane a kire o the spices gum sese wa ho first no me kai those times say me mama even je ne nkito e kro de aduane na u taste ni a different but sese yeah chemicals ya de ye we iti e feel say je ne no crowd de aduane no kra e ma taste bia unya sa set hot taste no but I say it asinti no the spices no guma na amani taste ne more eti no se so the spices no kakra guma se nka first so the jene be 4 na be aduane de ba kokra ye aduane a na okay it say no ntwa no ye brema ye ketrema yes mom but nye ye body no ye yes se ye mfa first no na me ma say obe awonyo bitter leaves ye ben ba so ko catch obi so onko no bitter leaves a onum se ye pene ma ye de more than health benefits no but those times no ya mam omu didi a ase odi aduane onim se wei eye mame wei ba se no it is more se ne denity taste no ne ye hwehwe na ye na ho odin ye but udi taste na chi be wie no na kidney stones when ya diabetes when ya hypertension ya da se madam Gladys ye be san aba ho doctor bronyan afei na nkrofo bewinsa bronyan sese wokọ wo mo tonton fruit juice ahodo ya wan ko place order
be 1 week time a unya bi nto ye be consume ankasa eno nso how be ene ye benya afiri ho anaase bibia ye fan ye nom said the okay first say in December mu say na anka ayede the first say ye na ekoti anka ebegu ho because esueja anka na de papa enti bro nya bre no duru a yetimi ewom say ya na yetimi hunu say fanta ewo ho but ye di anka no ankasa say ye bro nya anono ni a ye no maybe ya me hu say eye awokan omo yi bi ekukas mu saa drinks no o se mere bia ye kan wo ha say saa drinks na nkofo no no de yade nko a amaya atumpon no omunim se nipa no ma ede no bekọ akosi ba bia enye prospective study enu se nipa na sha ase awo no mo isetie bia no te se watena ka mu firi he twitwiri so bekọ akoduro bu akọ ho no ba bia na se ekọ ye se ka ntimi nko ho no me kwam popenti wotena ka mu ne ka no ani hwe abu akọ asetie bia do bekọ enti wo so sha ase na wo nom saa soft drink ye nim se wo be nom to aso a ewo yi gina bia bia de ne bekọ ebi na maami kan hypertension ene yare ahodo de nipa nim se asikyire nse susuawo enso ade akọ nipadua no ma nipadua no otimi bre ho saa ontimi nyam ne yamo adim ema nipadua nso obetimi ayem asikyire utwa kontomo asisi afufu ayi obeyam sisi asikyire obebra ontimi ono kitikiti we no a odi tu nsuo ma na anane woni su na onim se anane but nipadua no mu no ne nane no eden ebasa free radicals ne ho no mafa onti ye beka se ye be kire se ye ka se bibi kura ye anije a minim se anije ye social construct sure society no na kire se wanije a ye sei ye anije a ye sha atali fufu because me ko China fufuro na hu se kofo be huna ne ayi kojan ebo muka honam aha nso nipa wu papa eno muka kire se da bi o aha de obi toka mu na nani age no no wadi kojan abo ho inju ono wo mu ji wo mani a kokko ti se ha nso ye se ye ni abre ku ye de kobini na ye no ye social construct anuti ene se na medwene ho first no nanka ye wontunkun aburo nya bre betimi akotete a na mpanyifo no nom ohu se do kakra no mo adidi buro nya na wo mo hwe se ano no emre ewo fom ematimi num bi mema etimi num ena wo hwe mu kura no ahoɔden wom sure eche vitamin C ene ayi ya ne nkofo no mu ne sa akɔba se ya yebusi an kura se ayi e friends ayi FDA omutimi regulate ne nyina because nipa no kakra no ɔde bɛkɔ akɔkyerɛ FDA for se we nam de agu mu ye no so mu ye no bebre sa ho anekɔ na ne kɔhwɛ because mere bi ye kɔ shopping mall na ɛwɔ outside Ghana na omo ye promotion na akwa ba ko ofiri Botswana omo ye promotion ade ne bo fofufu no yigu na yim sa na me se ha wa hwɛ expiring date ɛwɔ ho ye hwɛ drink no ho expiring date bi emu ho ɛna wo sa de kugu ho nti aba say na ye promotion ni ade no sebe anhwe ye bi kura obi kura ho a ni fie wati nsenkofo bi ho no mu fie wo tententen anoma kura ntimi ntwa ho ohu umbetimi akwahye ho no mu so apɛ niema bi o ma pepe label a esise ye wo abontini ye bi ni aye bi agum umdi agum wode agum no wode enam ukuru ne beyi atwa ho na ekwa sebe kwa check ni ma ni se bi a drink asumasi no mode beyi enti dangerous eduru sa abere kro bi betimi aye sa na yema ni bi e de akum a e de se ubehunu so hu enti ye hwe se ye ne aye se mimom de sa na ma no mennom ni fie mennom mentobi nko ho onkra na ho mo nim se mentobi ma ntono di enye ade awokon dokora mentobi ma ho obi me baba aku pie obi sa abere na cha akro obi ka se onye kalupo o ka kire se o mebusa me se wonye ana mi se bi ma mi fie ho but ye mududo na ebi o munim se o ye ni age me kan obi pack gu ni fridge me meka me ba na o de sa ne man endu me o ba ma office kura fridge nsi ho because me fa ade ndu na waka se me fa ade nyunyu nya hwe e na me fa sa drinks no so enya hwe ade abehuna ye kettle ebi a me di be heat nsu onyu na me nsu hye a menom
me hiti so hia na anya se me de be yeti ana se me nom so ho nti emu dudu a mako dwom a mo to ne ade se mbeto a edika omomo modina na omo hwe sauce no especially baby a omo to no da na omo ntan ko hono konkoto ma omo nye se kasi twam bro nyanti atete so promotion say ya kire guso no ma kire guso wobekwa akono na ade be chi na kro bro nya no kro ni ya shi obi na awotweda so nti eye dangerous say ba na me kan first no ma ya omo ye serious a sa bre nyina no omo ye say ni ye omo tua sika kakra e de to above 22nd health insurance because enim say ni pe ba benum no e be free best match ho kono sa yale ahodo bi a e free say didie no na na sa ansa no no e be kosoro thank you dia so apomudine esi achi ba no asene kakra because ye di bro nya ya say de ne ye di kan kofo ko didi be no no sa na emen yale asoso ebe yi ni tintem e wo January February ho no no enam de aduane a yakodi ba no enti enti mesre amanfo menko ade anka mamonom ba enam sam ayi society na kire say wani eji anomosi kire gunsuo mu nti amoso maye ma adu say moko toto anomunti no first ba bia oto no no metufu say ya akọ no ma akọ menko abontini ma ye gu KJTS oburo nyanti ni adomada so ho so na nkrofo no so koto di begu store o say ye no yekọ obekọ akoto no store enda me kan say e ba say ya obi nkrofo betimi aye bi e di afrem a enye papa obi wo no ma e bi afisha se nyina lebo no what no computer ho e design yes na de AI ya be design kama de ama bottles no kura o mo yadi ko gu ayi o ma se nkofo be ne mo no ne nkrofo sisa kuro no bebre ya ye hu se gugu ayi so o mo de kwai betimi aye we mu nyina free January ba na wo no wa kokoro ho agu wa nti sabre wa ye best articulate ma wo de bia kogu ayi hard wo de bia kogu ha enkoduru anwumira na se bro nya ni ntwam no ne wato ni nyina ba sa product no nipa dudu ayi FDA ana se mpanyimfo entimi ama o mani ankọ ho nti wo awukọ edwama so akoto bi akonom no na metufu se bomodina se nkebe ya stores wa winim dada na ukoto ebi wo honom no se ukokora no mu se ebi ni ho ntitwa na wo mu de ni bi mra nkebe ye se eche se ubeduru krom kejetia baabi gata bia no obi mu we ye mo bro ye mo obi promotion we de bro nya de na wasisa wo ka to ma na adeko oni ofiefo moko no ewuduro na wo kwa akono no wa hwe yi a ubesi afi fufuro no no ye quarter 31st night ya afi ye obi e declare of good health I will not die wa hwe yi we will not die kura within a week na akofa asemaba wa wo se wo nipadua ni nyina andai a wo ba bi betimi adai abusafo bro nya ni ye komu na doctor meko honorable ye behwe ubo nkurase a sadi eduru kan a ensan no matete ti mama ni kan ko ni doctor nwi answer doctor yenhwe ene bro nya ene ye the average life no say the inconsistency be any mu se wo hwe ene se de wo ma mo didi se de da bro nya kwa bana wini sika na ase mo me yo ta na eyi de na ma me na se kan o se emire bi a have for no sem bi ho no ma ye kan ti se de da me busa asofo ne mo hwa mo nya hwe ye mo mu ani na ho kire se ne ye kan bi me ba be yi wa se ma na mo wie ne ade moderate nam no dodo say na ye moderate how moderate menti de ye kan say wo ye be ma wanyina so wo wi na ma ka nwumire bia wo be wi na ma wo hunu manches ya ye pay manches eketwei me se kase bi ho de aba ya watentene pa ho nya tentene bi nketwei ordinary manches no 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 sa size no na se be ma me kasa ma me ma o pese wo wi enama ka nwumre sa size no
ɛna yɛ good ɛdema especially red meat Manchester Daka baako sani kyerɛkyerɛ bi sɛ bɛyɛ obi bɛ busa sɛ moderate yɛ ka sɛ moderate yɛ sɛ saa ne yɛ recommend ma mmarima sɛ anwummere biara no wobɛdidi a yɛapɛ sɛ woyɛ apɔnkye nam a wosɛ nkomi yɛ sɛ akora economic kɛne nke bɛkyɛ o wokum baako a sɛ nka afe saa nso na bɛboa wo nipadua no wotena ase na wodidi a saa size no ɛna ɛsɛ sɛ wowe kwabena yɛmmra first no sɛdeɛ ne yɛsi di buronya sɛ nkɔɔfoɔ adwi wɔn ani no ne nyinaa sɛdeɛ akoa bi bɔɔ nnwom no kurom bɛyɛ wo da ɛne wobotom wokɔ nkuraseɛ no a sɛbi wɔn a no wɔn wɔ sika obi a ɔte kookoo kɛseɛ ɛwɔ afe no mu no ne buronya ɛyɛ different from tena wɔn ma nkyerɛkyerɛ ɛne akate ɛwi no kookoo wɔho wɔahwɛ yi a ɔno no ɛde ebi a wakɔ firi saa berɛ buronya berɛ wobɛhu sɛ obi koraa de ɛnam bi a yɛfrɛ no sɛ prosi aba wonim prosi aba sɛ yɛ ama ne nua prosi aba no ɛden kyɛ tweapea woni no wonim prosi aba ɛno no nyɛ wɔtwe no a ayɛ dene no bi hwɛ prosi aba wɔ hɔ wobɛtumi de adi ɛden ankasa woka kakra bi a sɛ wobɛwie no ɛnyɛ ɔraba wonim polisi aba mahunu ɔkaeɛ mahu na ɔyɛ paa ɛsɛ ama ne bi a awo nti obi akurokuro koko a yɛamantam a ayi apɔnkye odwa nso so a sɛbe otu adua na ayi sɛ sɛn na ha mu ni ɛhwɛ no na obi nso ayi ɛde sɛ polisi aba akoro kɔfiri yɛ no yɛbɛda ne ka wodi ne buro nyanyɛ pɛ dodoɔ naa gyina wobotom so kurom bɛyɛ ɔda ɛne botom nti obi a otumi ti koko yere no ho bɔɔ bra no wobɔ sɛ ne buro nya ne fie no duru ha ayi yɛkye ayi wese ayi difference anwa mo wɔ ha na bi a ayi wese adwonwo ɛne nwomo ne yɛ de yɛ aduane wotum sɛ dede nso yɛ de ɛwɔ fie hɔ because anigye wɔ hɔ nkora yi ebi mu yɛ mpusu yɛ hɔ sɛ yɛkum aboa no a yɛfrɛ baabi sɛ yɛyi ne yan on sɛ mpanyinfoɔ sɛ aboa yan yɛnyi ne pire no yan no koraa ne sɛ wonim ne nyinaa nyɛ ne bo ha no ne bo hene yɛyi firi ne bo kɔsi na ayɛ ase yɛtwa firi ne bo sɛ kɔsi na ayɛ ase ɛne yɛfrɛ yɛyi ne tea ase akɔ ɛne yɛfrɛ ne yan no nti ebia ne yan yɛbɛtwitwa ne nan ne ade ɛno mo a mukum aboa no ɛno na mode ɛpa mo num sɛdeɛ mo kama aboa no ne yɛ nwanam no ɛno ne ɛyi a mo we ansa na nam doctor ma yɛhwɛ na me wone maame nurse nyɛ ansa na makɔ hɔ no abɔ hɔ ɛkane no sɛdeɛ ne yɛka no na yɛse yɛwe nkokɔ obi wɔ na kokɔ ɛnɛ deɛ akokɔ ifo osuru ne awie o it is healthy ɛnyɛ healthy kwabano sɛ mere bi ya meka ne ha sɛ sɛdeɛ yɛsɛ abɔntene aduane ɛnyɛ no ɛpo wɔ ha no wokɔtwɔ baabi a mo a mutie wodeɛ wokɔtwɔ baabi a wobɛhu sɛ ɛyi wɔ mo wɔ daasɛ kɛseɛ anaasɛ kyɛnsee kɛseɛ a nkwaa no wɔ mu a wɔn sade ma yɛ ne yɛkɔtɔ no wobɛhwɛ nkyɛn wobɛhu sɛ kwansɛ ketewa bi si hɔ a nkwaa bi ɛwɔ mu ɛno yɛ twɔ baafoɔ no ɛno na wɔn di wɔn no deɛ no na mansa deɛ no wahwɛ yi a wokɔ hɔ bɛɛ tu okuro koko a twɔ baa nkwaa wokɔ bɛɛ tu hɔ ɛkɔ no abɛhu sɛ ne nkwaa no asesa yɛde nsuo awɔ no yɛsɛ gu so nti sɛdeɛ abɔntene aduane ɛnyɛ ma ankorankorasi mmerɛduane wɔ fie saa nso so na wo so wokɔtɔ adeɛ a yɛdi firi ɔma afoforɔ mu ba ɔma mu a ɛte sɛ twɔ baa o because ɛhɔ no ɔmo ɛnya berɛ ɛnsiesie sɛ nyɛ ɔmo na ɛdi nti wo a yɛde berɛ ɔma mu no sɛ wo so woama w'ani ana hɔ anhwɛm sɛ adeɛ kora yɛdi na sɛ ɛyɛ na sɛ wo so wobɛdidi a ɔmo bɛyɛ na ɔmo de aberɛ wo nti saa nneɛma bebree a yɛdi a ɛfiri amano no ɛba no I don't recommend for sɛnke yɛbɛyɛ ɛyi no koraa no asu akokɔ no ɛnyɛ and yɛwɔ mu grade akokɔ baako pɛ no yɛwɔ ho ahoa grade 1 yɛwɔ hard yɛwɔ soft ɛno deɛ ɛyɛ marketing a yɛbɛtumi alabel wɔ mu ɔnso yɛwɔ biribi koraa yɛfrɛ no ostentatious goods ade no ebi koraa nhyɛ da nyɛ o ɛnso yɛsuwei no ɛyɛ papɛnti ne boɔden asikafoɔ kɔ a ɛno na ɔmoto yɛsuwei yɛ asikafoɔ deɛ o meanwhile ɛyɛ small ɛyi bi ebi a colour bi koraa na yɛde explain na yɛ adekorɔ na ɛna yɛadane no but doctor wa rebuild pen a baako yɛ mmerɛ treatment yɛ de bɛma no no yɛbɛma ne treatment na ayɛ kama na yɛde flavour ɛyɛ free lab yi bi awowɔ no na wobisa sɛ deɛ nti a
and so what the spices and what do good animal if it in a ye ba man cassa. So enquire as a lavender and no nipa a pepper. It is only a man in a yardian swat, yet a marketing. Some catcher. Opa sell Oton, dear Manipa. The first thing, brofum, American brofunam fan you capture the psychological button of the person. Abraham or pet. So when you have some say, no one born workers here, and because when you develop appetite, and then maybe all better until oba now a 2 cities china also about 2 or 5 cities still or better. And more some year can first no nay do a monk a crack crown a walk Ghana is ceremony be a voter region and soon you are near friend Asantemo. Oh, a year 1983 move baby a come by ye. And a German government make a or demo ebe chair Ghana, Sabra Rollins and a president or the move chair Ghana, naturally so much check. Through CDR. Oh, I know much chairman of one, and Muna be free. Okobia, CDR, Mabo, now Omo, that's a Saman for. A quantum cacrana, Oko Sam by Jim Womson, and then they just suit you. And by Sabra Nippans where the Amanat to say, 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 and more barber jig body position. I found intimacy in Miano, Brunya Badia. But I said the name kind of first Brunya, but you 2 Brunya, Manke Goofy, yet Mancan ye tram ready a goom, Banchi a tram ready a goom, body is her body also your child out was a bay musuno, Sabaya, what a hair bay come, ye ninjas because Brunya Brano ye and young court a real musa. So, yet ninjas ye did who's a penny forecast, me say. 20. Yeah, no, son, so now you're 5 ye did so. I was here there again. That's all. Now, who said, Adriani be our Bemasu Saudi show a numero. Busa, who said, Sadi Yam Dishaman, you my dear Pabe Nequaco Diama Minipedian. So, Nima, Tokene. May need the Nipen, dear, oh, yes, Iburonia, a Brunia, where the Aquasumas in near Pedinibi, at the Amano, and Moasumas in near Pedinibi, near the Amano. Obi a Tobinti now so Toby. Wabra Winim Adin Subai. Copel board DNA or Banchi Bine where you come to you were Tidiabom come and now I can't be the big beans no one. Nina were preservative additives Guma, Udia and Maui Yaliakese. So I don't know. So that be a doctor and now when into you. When into the so you're better now what you done to him. Oh, ye first near what Tidia, Sabre Percy, ya boy at Tidia, up ya book hobby, coconi fufu. I know that was a nipa may any Kusuakra ye, may me recommend him go for some Meribian, Kusuan, or so did the annual. And put so oko noa swa, noa, if ya cocosia. Ne disobenya, to fiaco, make up. As Anticosiano, as Anticosiano, baby, as Anticosiano, and no be not because who said, I know say who one, you could a nation. The uncle for the Omuya, they can make us, who to cry, won't it taste to be a woman, any public share also near to me a design, no munya, a toast you so the Omudia Gugu and to a mono. Oh, first in that mean more beyond toast, but the idea Gugu to a mono. Obaya Brunya Bay, say, could I matisse intus? Oh, intus would do. I hate it. But me a yambi, so we need for you cry, we are no one, Abene, no what it is you honor. Come on. So no, you should say one more near that was said the Baya, Ubesia Fufu. Now I want you. And yes, and I yes, oh, yeah, where Diana, the area would have Fufu. Dr. Peter Chum, a child, you were coming Kunumasia Ponum, or no answer, and a yet you do my forever hair back clinic, coffer by, and a ne, or church, ye, Mr. Otie. Now, we shall hold the hour, I shall say, I'm part with him, Rana. So, Mamma, yes, sir, me name say, and one fools, a cocoa fools, and there you want a tank, you want a sered, ye, you were for dampem. The Kaiser, you post to me, yeah, you did hear Dr. Jimmy. Me Kaiser, you post to me, first station, number 2 for dampem, them to 5 cities.
ɛde yɛ nkwan na akokɔ isu firi hini wo tu afa hini a pra ma ko hwie nkwan yɛ gu atam so fufuo yɛ fnam akokɔ yɛ zuma ni fufu de nta abere kwa banana yɛ akokɔ no eti yɛhwɛ sɛ eti saa na fridge mu nam no a ɛnɛ no na abe take the center stage ɛwɔ yɛ kitchen no ɛno nso ne hawo ne sɛ yi enka ideally sɛ ne dog kae no efie die na ɛyɛ but sese nso enye easy kora sɛ wanka nipa ahe ɛna ɔmowɔ saa fie akokɔ na saa we se ɛne ɛwɔ fie nipa bebre enni saa but yetime call back to those times no na sese mo yɛ nkokɔ nketenkete wo fie na bibia da outai di no utime wɔ baako ana mienu fine sese die untime nya akokɔ sese ya wo kwakoto abontin die bi but bibi anse ye ka no se ne ubedi no enso kire ade ya wo kwakoto ekra enye but nso wo re no sa winning access oh from 20th oberia kopem 10th January eno a obedi in SS eno nyina wo sign the pressure e ma body no eti bibia de wo dwen wo health na ebeboa wo dwen se ade ya medi enye ma mini pedua nso wo win in SS wo ria feel ebedu nti meme hospital say aya mem just wo ku adwuma 26 na ayem hyehyew wo di aya bra wo beba no diarrhea vomiting krofo adi amana agumunko a ye fe gashrent eno a enkra na eno a mo call party bi yeyewe eno a na eba na omo fe nkanka 25th enumere 26th enumere no sa yare na eba na omo wa diabetes nso o ebedu 30th no na omo sugar ne nam 24 ne ene nam high because of enema na bu ne mera no so odi oni omo ka chen se hweye ahwe ye fe bibi pre diabetes wan hwe weduani yi a obetimi anya diabetes no ebedi bronya na wie na diabetes no de wenya yega se doctor honorable yahwe ebeduru said e Christopher edi wo mboronya no eduru 25 nso a minim de wode saa mara ne be hye ho se eda no ne yede no monsa ya na situation wo inkurasie nso te sei yo me da senana said the doc ne mama nurse e kan ye say ade bia amro so esa ye boni ena edin ne said wo kan ye de beto so odwen ho awonte ase betin kronketo am de dane de obisi na de mem onimu nsa nom kra dane de opese wo force no oye den onum bie adan abronya na ye musa ye ho question say saa de na ye no ensunsan so no sei na bekwa ko wie ye de ani gie ye no ma bi ma no bro ye so ade beche no na de yade anasa ensunsan so boni bia ye den abre ye say ye kan mamines ebi na wo kan yo obi bedidia mana boro so ade beche na ye de na abre no but minim say ye mu bebre wo ho no ma ye nim say ade a ye die awie ye si but still ye be mia ni akase nnenko a ye be ye emwa wo ban kronketo ma se de na me ka che no nsa de se ye se da ye no mu nsa nana ba hodo e wo ho nyina obi ansa besa wo ho no enti wo bohu se ebe ka be 3 days amia no sa ansa no ka bi e betwam bia na ye nsa na ne ya lodu ye yi nsa guba musa nana ka ye motumpo ana se bi anodie bi a eye soft drink ni bi sa no ye nim se no de oha wom die but oha wom no ya na enti se alcohol aha Mr. Honorable Mr. Bebere se aye soft drinks yeah health there can make me akase alcohol no healthier than soft drinks are carbonated drinks in our market poison sweet poison okay doc me da say but we say the honorable contest no onyina health contest the contest na ye wo mu behavior wo mu said ye kan sa ye huwa na eguso to aso sa ensa o mo benom no nana enasa obi nom na nketenkete ya chenare ya bechi no okọ yen yesusa no na said ye kan krakasi ano de ya me bodin a doctor ye say eno no kra no nye no na ye nya no bi nom
na ye de crackers ni adrodro gugu nkete nkuruwa sugar bi en shede ni musa obi sa no aha wote a ewom bebre eno na abawi a na eno wunya bi nwe gise blonya kra na em se eba wo se eba no yesina to yekum ka se mere me sina me bebre me konante sa aba fie na me dae no me maniti ya no matiti mo be enti nana yakoya nimu no eno ma bebre esa ye wo no ma bi wo ho ya se nipa so yenso yetimi sesa bi se Christmas nti ade bi nti ye be ya ade na mana bro so na ade be chi na akotam ya ade bi akotase ya ade bi di abre abrabo mu a ye be ko nti ye se yenso ye sesa wo sa no ma no ensanom bro nya ba occasion me wo namfo bi wo ho se obi nya film no ya brante se ye kimu a o mo se na de obenom a minimu ebinom a o mo ye saa manaka no ama sisi wa ye kominsani enso na nye saa no wote bro nya ba ko pe bi no ko sunyatra enti ye besre se saa no ma ni nyina no e wo se ye twe ye ho free saa no ma ni nyina ho e ye din keke ene da so but mo me mfa nye Yesu ban se ye de ye ho to so se esi ene ye si bro nya dua enti na de esi ye no mo nsa ti me no mo nsa ma na bro so obi kura ti me ye saa kura nya asem kakraka na da no so ti ye hye no so se e be yi saa no ma ni nyina free abrabom but ye baba na ye di nkra ne no me ne nana be wie doctor ye wie na mo sori ana ye ne no awie because ne no ase another yi wo ho nti no ye be sori entem doctor said ye ken yenko back into time kakra de ne kofa sa aburunya ye sa 25 ye no mo sa because 25 no yenim se ye da ye wo Kristo da no asorefo kwa asore enso sa day abeto ho se ye sese da na da say 24th ni yesi burunya bia 25th ene ye no nsa ena 26 ene ye didie saa ne no mo nsa no minim se bia abakosem bi wo ho a wonimu a e ma saa akoye saa on se 26 no 25th no me kai pass 25th no kra na ye kwa sole and as a krum no sorry for ni bi no but other church Assemblies of God ni saa yi ne die Assemblies no kra say nzisai wo mo ebi nko ebi mu ye wo mo ni ma different ye shed dan the uniformity say sorry na de wo mu say saa da no duru a ye de kai Yesu Kristo na wo no okay eduru saa bra nso a omo nkwa asole no omo nso twahia de na omo so kai omo enuanom a omo firim a afi etwa mu no saa bra no omo tena ase no omo na ewo ho no nti omo kai omo a omo ni ho no na de awerho aba aha na epanifo so ye duru eyi a amamfo so a ne akai anum nti ya anum a ye kai wo mu no e ye gu nsa mo mu so bi anum ena nsanzu ugu de na ese de kakere go na se wuntimi mu obi nsa no wa bra won kan hwe na enkyere se ade na wo de ma na anum no e ya wuduru e wo so wonum bi ma nipa no se be azamafo no kura hu se yi na wo de bre wo mu wo penti wo mu nyibi wo num ebi wo ni wo mu na eto nsa didi eno ena de saa nsanom no ye kai omo mafiri mu no wiase no kai nju nsanom a ye kai nya sore dem ne enum no kono no obi aba anti ye betimi aka no generally pa se nsanom ni ade ye kan bebrebe nkanka alcohol no enye asorefo na nkeda no kura ye wo mu da no ni wo mu na enum na wo mu nkwa asore na saa da no mu so di asi wo se wo mu kai wo mu na nanom no eno no mo nde bi nso di asi wo so afia to no nti won so wo gine ni no wo mu na ya na omutu insanom no no crap out of na boxing date no eno so se Yesu ye wu Yesu no unse ye se anyansafo ebi ekoche na ade nti ade no na wo box so na wo box emu nti bronya dura ye che enipa enipa na niema ye de two box nti se ye frɛ no boxing nti wo hihye bibia ma obi a wo ba hihye nti me meba wo fie no wo ye box wo ba ko won su fie ono so wo ye box nti that day is a boxing day, a day of giving a day ye dey church eniema na me ka se misua no emu asema na ye kan bronya bere duru ho no ma ya no amui na me maame mo fa chance mira ye nti bi ma we
me ti edina hodo a wo bod ni se beti bia ma wo beti be ne beduru twice na bibi firi me ye ma me se me me se na wo titiri nyina ha ma ko fu na unya bi ni ye ni wo fi ha ye the monocro ese ama kwa brada bronya bi di in fact we make say ye and chance ni ade na tititi me sisa bebre na me copy sili su ba bi ye mun fa bi mra mi anti ma ba kwa chance ni wo adan no no kwa fa ne ho adwen afie do ya no mo ye ne akonsu ya bibia na mu anti bi ma we na me de kwa akoye kakere enti sa da no ye dey a ye ne nkofo ye de share enema ye wo ma me nka we ne bia na ma nya akonya on se da no duru osa ye so ye no musane ade me bia de me kan se ne ahwe obi bete ne nkwa na so ade obi etimi anom sa no wakọ nya accident no owu obi betimi anom sa ne ade oba ema ne meme me do se ne wo do me de a kire me wo do se be no nya bere no wagem won bro nya bere de se ne de cha no wo ne obi akoda wan hwe ya wa anyinse ya ubenya HIV da so wo ho no pa enti sa aye bro nya num no a wo koye sa ade na da be ka kire o se no on se mpanyifo se yeda wo batunsu ebo ba twa fra no sa da na wa adwene kosi se buro nya bere no na akoye sa ade na se bia mpiri wanyinse bia na nyinse bia na wo nya wa adwene se bebo akwa na akoba wo beko be me ho so kro se enyamia na wase wa brabo nti mesre se ye gi ye ni nyina no ema no mu be pia bontina se be ya mo hye trousers anase entalia eye secure said the beya be bi sebe onkonko fa wonye hanam emanicin emamese wa brabo because omugusu omu yesa ne na se kura de matise se ma no bebiro mu ko krabo ne hwan na omu shafi na kire se open the gate they say the free zone ye nuanu ma omu eni da hon mesre mo mama mani na hon na sa ne ma we no ebi nkwa nkotu because enese aso ne ye ka bibi destiny enipa o shebre nyame de ama wiase no wan hwesu ya obi betimi age afiri nsam na so obi betimi asɛ no with a minute yeah within a minute na so na bia na nka we obi nyame abo aba wiase sɛ obeye nipa titiru ababo wiase enso so enam so wa mo ani ana honti bulonya ketuwa ye betwam enam ye nupe ya eba betwam na wo shebre papa bi eda wani mu no enti obi invite bulonya ye bekɔ ha ye beye se ya in fact no wa hwe ni nyina eye oyi oba na wo kwa hwe se obi wunua bi eka ho be ma obeye se wo ba wo nkwa abra ne ho na hu se adwenbɔ ne wodi tim Dr. Fes ni ma ade kwa bra wo invite obi ade na wo ya ye offended o min ka ho ana makasa wo ni hwe ba bi se ana me se wo ai min ka ho nti me slow wo bi invite no so wo ba wo nkwa abra enko yeah cheme kwa no nipa eta afa so nti we hu asa ogbo mu obi be fa so ehwe ono amizu nkwa ko said the doctor etufui bolo nyen ye bedidi ye be wensa ye be nom be gi ani afenche ba nipa titiru a ewu afi nyame abo ame ama me metenkwa mu a o de pressure ye de ame nwi bi da kodope enya no ne be kume efutu be na ade ma ye no so they can ye ni de be didi ye be no mensa fine enye enu na be ku but ne wo ye no e kire se ebe ma wo se next year no ubenya good health and as wunya good health it is so upesa afe esan kwa pro san beto a ne wo did all right but and say she say adena wudi no otete so a and say she say mo kra na wudi a minimum obi this time no mu bedi perfume rice akese eno nso no ye yi nutrients ni nyina efri hu nti on ye despise enyema agugu eti doctor minim kwame ba minim say modernization no minim say civilization say modernization is it make obi na de no wa ye no ne kurom no de bro papa na ewo mu no wono wa ye di act one more day wodi enam se wo sabe wote ho a wo se planting for food enso wa unim se won planting feeding Ghana wo so unim se wo ni bibi ari feeding ye na da wo di dada wo ma fo ni ti no wono no akwa fa enema no de wadua no
obeyi de ye kama no no de agu ni kurom de anya no wo de abrɛ wo na wo so waje na wo nya no so ne ye so se ye papa yi cause mo se wo kɔtɔ a ye wo grade 1 de no sa grade 1 se de o mu ka se ye papa babra ye mere nti de o mu ka se ye papa ni se eno no dodo na wudi a o mo bobam ye de na ye na no ya na ebi wo no ma boba efrem ba na kurampo no wo kɔtɔ na se o ne wo mo wo de o ma ye no kama so enti na bosie nyina eno no onipa no wonfa de ye papa no ediburo nya ye ni asantemu na mi kura de mi fie asantemu na odie mi de sa perfume no ha mi ye pia bontin na we na say ye ko be ye kusase fo ya do ya mu aprambransa o ami na mi go dimo what ya say enti no ye kusase fo ado ya mu kusase fo ado mu ha yes asantemu azungato asoma ye na ye ja etino emon na wudia even a bit me jollof but omo the red beans ni bi egum sene wudi aduane no all right but sene wo benya nutrients na nya se bro nyanti na wudidi na ebedru January February March hono na ukonya me se onsa yare abra ade a waye no ambo woni pedua no nti hu saa ne ma ni nyina na bit se na no me ni obi kana make us salad good but niema na ye de kan si enye na msi baked beans na de kan ade bi african mu bia hu say ye de present ye dog kan ye de preservatives account sugar mayonnaise na de kan ho no egg yolk niema bebre ke kan nti nutrients a wunye free ahaban no num no unya wase no enti se usu udi mo ne salad na uyi baked beans ne mayonnaise ni free ma and say she you will still get near here and say aduane na wood no plate of food na wood no drain uni pedua ho first drain ho na say ade aboa me then you eat it anwa na wo de aye stew we use anwa no bebre nam no so wo we no so eno so wo che but wo betimi agrele meat no na ayete say udi mo no any stew oil won but meat no oil and shedanim but ubedi anwan different ebe we na ama cholesterol level no so akoshu ubedi pastries ni na sugar obi di pastries obedi yogurt obi any ice cream media or the ni ice cream o chire primayo o chire se wono so ni ase so make hu say ubewie no de asema ba de ase omumwe ice cream ne ombeto ice cream bebre pizza ne ma bebre amankra no for now there won't effect no but akra ni bedu certain age no na your drinks and carbonated drinks no ebi caffeine wom enso nkra no sa drinks ne de mi nim ne entia say you regulate you man no say dem really American etiefo one of us wo fa wo life no show so because regulation ayi ya now ka say you see bibi dey catch up for them salad no won say o maybe o ha social media kura ben o mo no mo control say ha ye be mo ahwe ha ye ma mo hwe eduane bi wo ho a eno na ye ayi enkwa wo ayi kura o mo mambo o mo masa ade na ye nye e wo ho no by ha de pizza na free hene. Yeah, that's a high free market. Me just say by next year, you better dedicate more time at the ama ye did ye do an eating habit wo ma pomodin. So wrap it up na men call na bo na afi. Afi baby mama fish apa na bia na ye help said your calendar and say ye city a bia na ma pomodin ya wrap it up the year no the end. I be next year and you beat me a share you. Minty wrap it up and never finish your pass a man and call Nabo when I feel Doctor conclusion they say now send ye near Gia ya could di brunye Yanko Ponso per se afina ye room no ye be war and ye be young quatinting who din womb. It's in your woo ye brunye season ye making sure send your woo and do it responsibly. Okay. Yeah, that's it. What for the phobia bet you may wish my phone in a happy a Merry Christmas and a prosperous New Year. Yeah, that's it. Madam Gladys Sunkwa Ewo Komfanochi Teaching Hospital.